17th March 2025. Statement ɛbaeɛ a ɛno yɛ Alliance of Drivers Ghana. Ɔmo issue that statement no, wɔn borɔfo no ɛdɛ kɛkɛ. Maame nkan no kakra na matiefoɔ nte ase. Ɔsɛ Alliance of Drivers Ghana has cited publication on ɔsɛ we wish to inform the general public that our station will increase fare by 20% starts at 17th March 2025. Wɔn wi wɔn say, how can we go to work and come back home with empty hands? We are not going to receive, we are not receiving pay from government, and we are self-employed, and we are manage ourselves to take care of our family. But anytime we go to work, we come back home with empty hands. We call on our drivers should take note and our passengers to understand our decision. God bless our homeland Ghana and make drivers great and strong. Yaw, meka ne nyinaa bɔ mu akɔwie sɛ mo se mo atum, ɔmo sɛ ɔmo atum. Ma menka ne saa pakyɛw. True Drivers Union, mo position on this increment ɛne sɛn? Yo, mi na sɛ John, maame na ase na yɛnkyia wo onu asi na yɛn mu bi yɛyɛ yɛ adwene sɛ yɛnkasa koraa ɛwɔ saa nkɔmmɔdie yi mu, nanso o producer ɛfrɛ yɛ na yɛpekee na ɔkaa sɛ Akoma FM a okuta Ghana akoma ɛna atwe wo sɛ bra na ɛbɛsom anɔpa yi. Sɛ John, sɛ baabi a bɛbutu biara mɛtu amirika tɛntɛm paa o aba titiriw. Ɛnyɛ obiara sɛ nea me nua sɛ John na ɛte afidi kɛseɛ akyi na ɛsɛ me ho pere me ɛba ɛbɛsom. Na sɛ John, sɛ wobusaeɛ a, yɛka sɛ for now yɛnwee biribiara ho saa sɛ yɛtu saa anammɔn no sɛ ahyɛnkafoɔ. Na me na mewɔ Asante mantam mu, fa kyɛ me sɛ mebɛduru fie maamo ahoma mu. Na deɛ nti a ɛbaeɛ nyinaa ne sɛ sɛ wobɛkae a, nkɔmmɔ bi pagya bae ɛfa transport fare a ebi mo ɛduru anwummerɛ anaasɛ anɔpa a traffic no wɔ mu no, yɛyɛ nhyehyɛeɛ bi sɛ ɛbɛboa yɛn. Sɛ John, sɛ ɔkae saa nkɔmmɔ no? Meka yɛnkɔ yɛdi saa nkɔmmɔ yi wɔ ha sɛ me ne wadi nkɔmmɔ yi. Yes, ɛno nti na yɛ asɛm a ɛha yɛ mu bi yie, nti yɛba bɛhwɛ akwantempɔn no a saa nhyehyɛeɛ no dodoɔ no ɛrekɔ soɔ no, na yɛn nso yɛhu anammɔ a yɛbɛtu de afa ho a asomdue ɛbɛba afa saa nkɔmmɔ no ho. Nti yɛgu so a yɛredi saa nkɔmmɔ no, ɛna yɛtee sɛ nkurɔfoɔ bi ɛnam akyire ɛreka nsɛm foforɔ. Sɛ dɛ meka sɛ nkurɔfoɔ bi a menka wɔ baabi ada sɛ sɛbi obi wɔ ne opinion a mo nkyerɛ asɛ ɔman ba, daabi, yɛnkaa saa. Na mmom sɛ producer no wokaa sɛ frɛ yɛ abɛma ɔkasa ma True Drivers Union na mene ne ntwetwe nkɔmmɔ na wanya yɛ abɛma wode ne kɔ mframa mu na yɛ abɛma akɔ aba, yɛ abɛma yɛdi nkɔmmɔ mfa ahyɛnka adwuma se daabi, yɛ abɛma yi a wode ne kasa yi ɔtɔn phones ɛwɔ Central Market a, sɛ dɔn w'ani bɛgye. Dabi. Nti adɛn nti na timamufoɔ a mu nyinaa mu sɛ yɛyɛ ahyɛnkafoɔ na obi te baabi sɛ ɔde n'ani ɛrebɛhyehyɛ yɛn nsɛm mu adi tɛme anaasɛ atwa agenda ɛde ama adravafoɔ? Ɛno sɛ ɛnyɛ fɛ. Wotie, ɔmo se ɔmo almost all indications show that fuel prices, spare parts, car prices, engine oils is going up gradually. Ɔmo borɔfo no deɛ gye sɛ ɛyɛ a meme tra se ma ɛde te ɔmo borɔfo no mu. Aha, yɛho no nyinaa o, na mmom busa wo sɛ na wo producer ɔnkɔfa news mfi Central Market mmra na wakɔ akɔkyɛ amakom, watwerɛ deɛ ɔpɛ ɛde aba, sɛ dɛ w'ani bɛgye ho. Nkɔmmɔ no a yɛredi no, yɛsrɛ Ghanafoɔ, baabi a ɔman yi gyina seesei no, ɛnyɛ obi ade o. Sɛ dɛ adrɔvafoɔ yɛn yɛbɛnya mpo anka tia o. Na anka baabi a moawɔ yɛn din akɔduru no, ka yɛ, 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 yɛapepa yɛn din ho kakra wɔ sɛ yɛrete ahyɛntiaboɔ so ama ahotɔ aba ɔman yi no mu. Sɛ dɛ, ɛnna fam o. Ɛnna fam. Ɛno nti, Yeah, yɛ are you deɛ. saying sɛ wo wo disagree with alliance foɔ no nneɛma a wɔn Sɛ kɛn? dɛ, alliance no nyɛ transport operators bi adeɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ wo no no. Oh. Owura Kwaku Boateng na eh, ne, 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 ne nsa hyɛ aseɛ bie no. 2016 a na woa wo nua medi Nana Addo campaign mu a yɛyɛ Drivers for Change. Yɛkɔduru Cape Coast. Yɛkɔɔ radio station baako so kɔkasae. Ɔfrɛɛ sɛ Syria caller a ɔse ɔkasa firi Ankafo. Ɛna ɔde ne ho bɛbatabataa yɛn. Tie ha yie o, menka sɛ ɛno nso nkyerɛ sɛ mo ɔnka n'adwene. Nanso sɛ wonyɛ hyɛnkani na sɛ bi wɔ koraa a woyɛ sɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree a wɔnyɛ driver but wɔyɛ transporter. Woyɛ aware? Ɛno no ɛba sɛ yɛbɛyɛ saa nhyehyɛeɛ no a nam sɛ wɔyɛ shareholder wɔ yɛ transport business no mu no yɛne wɔn nyinaa fa adwene. Enti sɛ nnɛ wɔyɛ transport eh, eh, transporter a yɛne no nni asɛm biara. Nanso no sɛ John, deɛ yɛgyina so to ahyɛntiabuo yɛ nneɛma bebree. Wobɛkae a, yɛhyɛɛ nkɔmmɔdie bi ase fa tax ahodoɔ a yɛse aban yi nyi mfiri so. Ebi koraa yɛbɔɔ din sɛ ewisie tax, emission levy. Wokae? Ae. A mebisaa wo sɛ, wonim sɛ me menom nsa, menom wii, menom jot, me kaa to mfiri wisie, na wode wisie tax redi m'akyi na meyɛ Bob Marley abusuani. Yɛkaeɛ no, Ɔmanpanyin John Mahama ka kyerɛɛ yɛn sɛ yɛne no nkɔ apam. Tie ha o, deɛ nti yɛn mu bi yɛkɔdii akyire, sɛ woyɛ aware sɛ me me campaigni maa wɔn. Sɛ deɛ wonim, ɛmpretɛnde sɛ wonnim, wonnim. Campaign platform bebree, megyinaa so yɛɛ dede sɛ yɛnsesa aban dadaa no, ɛboa yɛn, ɛmaa Ghanafoɔ tiee, wɔn we a wɔweeɛ. Ɛbɔ a ɔhyɛeɛ ne sɛ, Tax no a yɛreka ho asɛm no, sɛ wantumi anyi ne nyinaa koraa a, deɛ mfasoɔ nni so no, ɔbɛhwɛ ayi afiri hɔ. Enti yɛnto aba ma no. Yɛtoo aba maa no wieeɛ no, yɛwieeɛ deɛ, ɔno nso ne deɛ ne sɛ, yɛkenkan budget no, wante wisie tax no wom. Mete wom. Mpakyɛw, ɛyɛ eh, duties, import duties on vehicle and motor ɛyi no ɛno nso wontee saa tax na ɛda so no wontee. Aha mate. Mpakyɛw budget yi yɛkenkan wie wate sɛ mmarahyɛbadwafoɔ a approve. Daabi. Enti sɛ nnɛ yɛto kaa sika mu na adekye mmarahyɛbadwafoɔ a approve budget no na saa tax no ɛsɛ yɛyi firi hɔ. Sɛ na ɔbusa wo sɛ deɛn na ɛbɛkɔ akɔsi ɛno fa Okay, ho a. so so yaw yaw wonim wonim biribi mepɛ sɛ wogyina so ma me wɔ ho na wo nua deputy national PRO for alliance ɛyɛ William Opoku Asare ɛwɔ ahoma no so mepɛ sɛ ɔma yɛ foundation no baabi a wɔn firi ɛne deɛ nti wɔn sɛ wɔn deɛ 20% increment no wɔn hwɛ anim sɛ ɛ ɛbɛ take effect ɛnɛ mewie a mɛba hɔ yaw na deɛ ɛwɔ sɛ wososo ka na yɛde yi ano no ɛno nso so aka. Abusuafoɔ yɛ abɛɛma yɛ eh, PR de ma True Drivers Union. Manya Deputy National PR de ma eh, Alliance eh, for Drivers. Eh, Alliance, yes, Alliance for eh, Alliance of Drivers Ghana. Manya ɔmo National PR, eh, eh, National Deputy PR ɛwɔ ahoma no so. William, bɔkɔ deɛ. Olisieba. Apɔm te sɛn? Hello. Ah, Nyame adom o, Akyem Ɔdaafoɔ kyeakyea mo. Okay, ɛsɛ wo no wo operate wɔ Akyem Ɔdaa? Ɛyɛ a, mewɔ Akyem Ɔdaa. Mm. Okay, so. Akyem Ɔdaafoɔ. Ma ma me ma me nte aseɛ, mo se ɛnɛ mo alliance foɔ mo gye mo de 20% ɛto deɛ na mo gye emu. ama akɔ soro and issues a reasons mo reasons a mo de ɛyɛ saa nneɛma ma mo sɛ mo state wɔ mo press release a mo ayɛ mu but mpɛ sɛ osi so bi ɛdeɛ na asi a ama mo atake that decision, not even 10%, 5%, 20%, ɛdeɛ na asi. Yo, ma menkyia mo atiefoɔ nyinaa na menkyia me nua yɛ abarima. Eh, ma menkyia no. Eh, yaw, adwobrɛ o, wei ɛnyɛ amanyɔsɛm ɛne yɛbɛyɛ wɔ ha. Yɛka ɔman asɛm. Nti wohu sɛ Ghana no, yɛwɔ freedom of association. Nti yɛn Alliance of Drivers Ghana, ɛduru mmere bi na nka yɛdi Buronya wie no, na yɛpɛ sɛ yɛde fare increment no ɛba. But ɛkɔbaa sɛ mpanimfoɔ bi for Road Transport Coordinating Council ɛbɛso yɛ kɔdua mu. Yɛn organizer sɛ ɔsrɛ na ɔmo ne yɛbɛkasa, nti no yɛnya abotire. Yɛn nso yɛhwɛɛ no na aban no nso ɛbaa yɛn nkyɛn, nti na ɛsɛ sɛ saa deɛ no ɛtwitwe sa. Ebesi nɛ panin no antumi ne ama mɛkasa, ɛna obuo ne nidie kwan mu nso, yɛne mpanimfoɔ na wɔwɔ man mu, nti sɛ ɔpanin bi ka so sei ne sɛ ɛsɛ ɔde obuo ne die ma no, but ekosi nɛ obiara ne yɛn ankasa. Na wɔhwɛ press release ne yɛde baeɛ no a, it speak for itself. Nneɛma bi wɔ kɔ soro. Ohun sɛ immediately a yɛde fɛ ɛyɛ yɛde petroleum increment ɛbɛba no, na affect every commodity in this country. Mo yɛhwɛ trend no, efi Kwame Nkrumah brɛ so biara no, sɛ yɛtu fuel mu a, saa na ɛde ba. Nti yɛhwɛ no na yɛ drivers across the country na ɔmo complain. Me ne mo kasa yi, me phone baako me charge, mɛsɔ wo number na mede Juan Transport Corporation, VIP ne ayi ɔmo transfer increment ɔkyena na ɛtake effect. Mede nyinaa bɛsɛn ne o na wɔn ayi transport operators ayi no, buses no, ɔmo fɛ a ɔmo de aba abɛto hɔ no sisi a mede bɛwɔ sapo ne wɔn fɛ no deɛ ɛkɔ Bawku ne adeɛ ɔmo gye. Nti ɛnyɛ yɛn ɔmo kɔ de no, ɔmo take decision ni dadaada. Ɛnyɛ yɛn pɛ se ɛne yɛpɛ sɛ ebi a yɛn bɛ Ghanafoɔ asɛm ɛne ɛsisi yi. Me nua, sese drivers license yɛnim, mate matete sɛ ɔmo ba bɛtum, yɛnim sɛ ɛyi fees ko a ɔmo de ba. Wohwɛ nneɛma bebree a ɛrekɔ so ne adeɛ a ɔyɛ kaa ɔyere wei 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 filter, ɔyɛ filter wei wei wei, yɛka ne nyinaa bɔ mu a, driver ni ne kɔ adwuma ba a, ɔnya hwee. Maame nua, deɛ woka yi yɛ wo se ɔmo ba abɛtum, ɔmo ba abɛtum, nti ade na ɔyɛ take a decision before ntumu no bɛba. Ntumu no ba na sɛ ɛyɛ below deɛ na mo expect a, ɛno no mobɛsan areverse mo increment a mode aba no anaasɛ, I mean, that analysis, me I want to understand. Hwan na ɔso wɔn bɛtum? No, wo na woka sɛ wate sɛ driver's license. Mente yɛ, me nua. Ɛyɛ ɛyi a mede bɛ WhatsApp o, mɛsɔ wo number. Me phone baako me charge sisi a, nti wɔn ato mu dada na ebe take effect tomorrow, Tuesday. O de busa Joan Transport ɛyi Corporation, VIP ni ade. We are aware of the percentage because the percentage menim sɛ mo no mo bɛ take that one into consideration before somebody arrive at 20, 20% yi. We are aware of the percentage. Me nya aware of the percentage, but ɔmo atɛmase ɔmo ayi fɛ increment ni nyinaa ɛwɔ so, ɛkɔ ha sei na ɔmo gye. No, ɛno deɛ meyɛ aware, but woka sɛ nneɛma a mogyina so de ayɛ no bi ne sɛ driver license ɛbɛkɔ soro ɛne nneɛma bi a ɛkɔ soro ɛna ama mo take that decision. Na mebusa sɛ ɛnya nkɔe, if deɛ woka yi ɛɛ saa na ɛteɛ koraa na ɛnya nkɔe, nti adeɛ na adeɛ no nya mmaeɛ na yɛ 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 yɛdi kan atake decision ansa na adeɛ no bɛba? Oh no, I was just speculating. Driver's license, I was I know you're just a peanut, just an iota of a ɛyɛ keteketekete bi na ɛwɔ mu. Driver's license deɛ, fuel no na yɛn yɛ de gyina so. Ebi sɛ from December bɛsi saa bere yi, fuel nkɔ yɛn tu mu kɔ about five or six times. But me nua, woyɛ aware nso sɛ for the third time in this year, nei fuel price ɛɛba fam by 4.5%, as in petrol. Diesel deɛ yɛ around 3% and others. Woyɛ aware sɛ the second window for the month March, fuel price ɛɛba fam? Ah, wo na woka, me minim. Ɛna minim percentage ko a fuel price no ɛɛba fam. Ɛhɛn, nti wo na woka ɛna wo educate me sɛ sei ne sei na ɛbɛbɛm. In any case, government after government, ebi wɔ hɔ a yɛto fɛn mu na ebuehu na yɛate fuel no so kakra, yɛte so kakra a It's not automatic sɛ drivers no should go back na ɔmo nso kɔ ɔmo nkɔte ɔmo fare so. Ɛntaa ɛnsi, but yɛhwɛ percentage no a aban no ɛde ate fuel no so na yɛn nso yɛde asrake yɛn yɛ difference no na yɛn nso yɛate yɛ fare so. Why not? Ɛsɛ aban no atumi ate so na wohwɛ percentage na atumi abɔ ama Ghana driver. Why not say yɛyɛ nsan reverse lorry fare nkɔ back? Because ɔmaa no sɛ bi yɛn nyinaa no, country broke or country no broke, go dey inside. Saa na Nigeria ni bi bɛka. Nti no adi nti yɛn reverse the back, but wo na wo sɛ wo educate me na wo speculate sɛ sɛ ni sɛ ni sɛ yɛ kɔ akɔtum yɛ yɛ bɛ tete so bi a I am not specula- I am not speculating. The second window ɛyɛ ɛnra 16th and wokɔ fuel stations bi a na a take effect. Ti o, ɛtwo nnuwu a yɛn mpam na danta yɛkɔ noma noma kurom na woyi prebu ɔkwan so. Wosi afei wosi yɛn tee so. As I'm talking to you now, yɛn tee so. Sɛ yɛate so ne yɛhwɛ percentage ni na yɛyɛ de fair increment bi bɛ bɛ bɛsan ba deɛ, na we are not being fair to Ghanaians. Yɛn nso yɛbɛ reverse ne back so but si yɛn nyɛ sɛ ɔsɛ ohun sɛ ne o sɛ next hour o miminim. Nti dual transport ne VIP foɔ no mu ne ade no nso no báwo mi sɛ bi ɔmo nso bɛtete ɔmo fare ne so. Okay, but must I raise the issue on the spare parts, sɛ spare parts ka ho bi na mo nso so mo car bo nso ayɛ den ɛna mo de kɔ deɛ na mo yɛ dɛ na mo yɛ saa computation, mo consider analysis na mo yɛ no. Me ne matiefo yɛpɛ sɛ yɛnya education kakra on that spare parts, car bo ayɛ den, sɛ mo de no mo consider na mo de ayɛ computation na mo tumi arrive at ebi a percentage yɛde to fare mu no. But wobɛtumi aboa yɛ to understand it. Spare parts boɔ, biribiara no ɛkɔ soro a, spare parts boɔ, sɛ driver ni eto fare mu a, anaa yɛmfa sɛ drivers union bi a ɛto fare mu a, ɛnyɛ spare parts nkwa na wɔde gyina so so ho. Ɛyɛ nneɛma bebree na yɛtake into consideration ansa na yɛatom. Now wɔka spare parts boɔ, I had an encounter with minim mmerɛ firi din ɔsɛ wɔn spare parts dealers PRO ɛwɔ one of the your sister station, ɛna ɔka kyerɛ me sɛ yɛnto spare parts mu. Nam so okay, yɛnto mu a, minim magazine shaft boɔ, ɛna minim abɔso ɔkan shaft boɔ, but woba akyem ɔdan a, woba akyem ɔdan na sɛ me shaft asɛe na sɛ me se ebi atupa Corolla na me se mepɛ sɛ mekra bi a, price na yɛde bɛma me no ɛnyɛ the same as ebi abɔso ɔkan. Difference wɔ mu. Ɛnom ne ade. Nti sɛ obi ka kyerɛ me sɛ yɛnto mu nti saa ayi no a yɛkɔle for no yɛ ade no ɛnhold water a, na me mente nipa ko n'ase, because Ghana yɛ, we don't have control price system. Ɛwɔ sɛ na obi atɔn n'adeɛ ɔyere sɛ mpɛ sɛ me change me car ɔyere ne adeɛ a, ɛwɔ sɛ ne wɔbɛtɔ no wɔ Kumase baabi a wɔwɔ no, ɛna ɛwɔ sɛ ne bi a me nso bɛtɔ no wɔ Akyem Ɔdaa. Nti to me as an individual no, me mehu sɛ ne boɔ yɛ dɛ ɛɛden. Nti saa nneɛma wɔ no nyinaa no yɛ keka bom ne adeɛ a, na yɛhu sɛ nneɛma yɛ dɛn ɛɛkɔ soro. Sɛ wokɔ dwom a, me nua, obi tɔn ne nneɛma no sɛ nkyen, sɛ mako, sɛ tomatoes, ebi a wa increase no because ebi a ɔkɔfo car no yɛgye ne soso nso wa increase no. Maame ma wo typical example from Asamankese to Suhum. First no, ɛnkyɛ biara no yɛ yɛdi bronya wie ne ade yi, wokɔ a ɛyɛ 1 cedi taxi, yɛ 1 cedi 80 pesewas, ayi 1 cedi 80, 18 cedis, sorry, 18 cedis. Woma no 20 cedis a, ɔma wo nsesa. Why? Because ɔsɛ fuel ɛbo ayɛ den, nti 2 cedis no ɔde aka ho. Obiara ɛhyɛ no, but watom dada. Wobɛkɔ akɔtena mu no, watom dada. Nti nyɛ yɛn nko, Alliance of Drivers Ghana nko ɛna yɛaba out ɛbɛka saa asɛm o. Driver ni no, wobɛkɔ no na watom dada. So nua, ɛyɛ ɔman na sɛbi yɛn nyinaa yɛkyekyerɛ yɛhwɛ ne nneɛma bi sɛbi ɛɛkɔ so na sɛ ɛmmoa o, ɛmmoa driver no a wobɛkɔ ne fuel pump no. Hello? Mewɔ so paa, metie o. Wobɛkɔ ne fuel pump no, yɛde pepa tale hɔ. Fuel consignment yɛ na ne nsa a ɛwɔ tank no mu dada no, price no yɛ different, but ɛnɛ yɛ ba yɛ watum no, sɛ nka me sɛ nka yɛsɛ yɛ pɔma no yie a, ɛsɛ nka ɔtɔn no old price, but wobɛkɔ no de pepa tale hɔ. Wo driver no, wofiri hɔ nom no, yɛde pepa tale hɔ nom. Nti no, wo sɛ wokɔfa sika wɔ fie na ade sɔsɔ ansa na woatumi afɛle wo kaa. Wɔhwɛ yɛbɛdu baabi no, kaa wo na bɛka sɛ wɔatwi ne fuel adi. Ɛso na ɛnyɛ nokorɛ. Nti sɛ Alliance foɔ deɛ, mo se 20% no, biribiara ni wɔ ɛbɛma mo because anɔpɛ other unions association a ɛyɛ mo mother associations no bebree na nso so de counter statement aba sɛ yɛn disregard deɛ mo ka no na nyɛ adeɛ sɛ obiara bɛtua, passenger bia ne wɔ so otua saa 20% no. Me nua yi, ɛmɛn ha wo, you don't care about obi counter reaction bi a ɔde bɛba. Ɛwɔ ebinom motive behind nti a ɔmo kasa. Ɛno yɛ dɛn motive ni? Yɛ dɛn political? PRO P PRO for the Spare Part Dealers Association mi ni nya nkanta, ɔka kyerɛ mi sɛ aban ne ba nkyɛn. Meanwhile na I was not doing politics. Ɔsi aban ne ba nkyɛn nti obiara wɔ baabi ogyina. Mi nua yɛ abɛɛma, ɔne ne kasa sisi a nsɛm a ɔno nso bɛka. Gɔnà dɛdɛ esi no, ɛmɛ bi atwa mu, ɛwɔ nsɛm a ɔno nso ka. Ɛnɛ yi, ɛwɔ nsɛm a ɔbɛka ara teɛ. Yɛn fɔ so wɔ biara, yɛde yɛ buses ne yɛ cars sisi hɔ, axles ne sisi hɔ nom ne adeɛ. Wopɛ akɔfo ompa a, wobɛtumi akɔfo foforɔ, no problem. Na mo ankasa mo members no, mo membership yɛ sɛn? Mo cars yɛ dodoɔ sɛn na ɛwɔ kurom a? Yɛ cars ɛdɔɔso. Kɔ Dr Mensa, yɛwɔ cars bebree sisi. Obi kɔ Tam, ebi wura ne bɔko ɛnum ne ho nkɔ ne ba nom ne ade. Ɔbɔ ɔkye na ɔdaa, yɛwɔ taxi stations bebree. Ebi wɔ Asamankese, ebi wɔ Kwawu, Pipiase nom ne ho nkɔ ne ba nom ne ade. Yɛ members yɛ dɔɔso paa. Nti woba na sɛ board no si hɔ na yɛatwe ɔso sɛ sei ne sei a, wopa fo ompa a, ɔbɛfo na ɔbɛfo. However no, yɛmfɔ so obi a yɛde obuo ma Ghanafoɔ ɛne ne nkasa. Afe na first na aba o, sei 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 sei, next time wobɛtena mu a, ɛyɛ sei ne yɛbɛgye. Ɛne passenger bi nkɔ kɔko. Ɛnɛ amanya wei, ɛnɛ amanya wei sɛ ntɔkwa ne adeɛ ɛma deɛ, ɛno no yɛ another thing we look at, but ɛnɛ amanya wei, Alliance, saa nkɔmmɔ bi ɛba ɛyɛ Kumasi ha, aba ha, ɛwɔ ha paa. Yɛante sɛ mo issue statement ɛwɔ ho sɛ mo drivers no so, sɛdeɛ woka sɛ mo drivers ɛwɔ Dr Menson, wɔn mo de short short eku yɛn passengers ɛwɔ Kumasi ha, Sante mantam ha. Alliance for ehu sɛ mo issue statement ɛwɔ saa adeɛ no ho. You've been quiet on it. Is it that mo nte anaa mo ate a mo hu sɛ yɛ normal, ɛnyɛ hwee, yɛmfa ne saa? Oh, daabi. Drivers indiscipline deɛ, wɔn sɛ yɛyɛ nipa yi ɛwɔ hɔ. Drivers tɔrɔ bi a, me nua, obi wɔ hɔ a ɔload, yɛmfa no sɛ menhyɛ dɛ nim Kumase papa. Ebi yɛmfa no sɛ obi ɔload afiri Kumase aba Nkɔkɔɔ. Ɔhwɛ ne adeɛ, ɔprapra kwan mu, ɔhwɛ ne aduru baabi ne adeɛ a, ɔsɛ o, menkɔ biem. Ɔhwɛ ne nipa baako, mmienu, me mennu Nkɔkɔɔ, mennu anyina mu mpo so ho. Na meanwhile no bi a wakyagye wo so ho, instead bi a ɔde wo balance bɛma wo anaa ɔbɛpɛ kaa bi de ama wo a, kaa no de bɔ baako si no, balance ne kɔ ɔde bɛma wo koraa no, ebi a ɛnso fi hɔ ɛkɔkɔsi Nkɔkɔɔ anaa baabi a ɔde wɔ kɔsi no. Eti no, yɛwɔ bi wɔ hɔnom a saa na ɔmo yɛ. Drivers ne deɛ, wokɔ GPS yɛ bi wɔ mu, wokɔ Proto yɛ bi wɔ mu. Drivers indiscipline ne deɛ, ɛyɛ another issue together. We discuss it in another time. Nti ɛno deɛ, me ne wɔn adwene. Sɛ ɔn sɛ 20% yaba yi already, driverfoɔ bu yɛ kɔn mu, ɛna mode 20% yabɛka ho. Nti na ama nkɔmɔ no ɔsɛ yɛdi ne nnɛ, ɛwɔ sɛ ka nkɔmɔ a yɛdi ho sɛ sɛdeɛ woka 20%, 20% yi, yɛn yɛwu dada already. Mo drivers no ɛde obi kɔ, obi firi ɛyɛ Akagye ha anaa Adum ɛɛkɔ Ɛdwo so, ɔbɛfa cars bɛyɛ four ansa na waduru. That same car no koraa nso bɛkɔ Ɛdwo so, but obɛsi no wɔ Tech Junction, ɔfa wie Fumesua. Fumesua osi owie a, na wasa ɛhɔ naa na wasa gyina load. Meanwhile, car yi a ɛload yɛ car nka ɛkɔ Ɛdwo so a, obɛtumi afa mi ama matua sɛ 10 cedis a matua ba mɛkɔ akɔduru no, na matua bɛyɛ 20, 25 cedis, the same distance a mɛkɔba. Oh, nti mo when you increase mo fare by 20%, sɛ deɛ edi mo nkɔmɔ yi na sɛ saa adeɛ no so saa bɛ add up na ɛne yɛn na kyerɛ sɛ yɛka bɛɛ 50% no, because already yɛ brɛ, ɛna 20 yɛ saa bɛtɔ so. That's what I'm saying, sɛ Alliance for mo, how do you address saa nneɛma wei bɛboa yɛ ama yɛ passengers yɛn so yɛforo car no da biara no, yɛn na ɛ ɛ yɛ sɔfa? Nipa kyɛw, obo ni ni kwan so, mɛda wase paa sɛ wa draw my attention to this. Ɛyi, in fact, me didi kankan drivers indiscipline, ɛɛ ɛɛ yɛ ne national chairman bɛhyia. National chairman Kumasi na ɔwɔ. Yɛbɛ yɛne no bɛhyia, yɛne no bɛhyia na yɛ yɛ this issue. Maybe our next press release no, wobɛhu saa deɛ wei sɛ yɛtu anammɔn bi ɛwɔ ho. Nipa kyɛw, yɛyɛ cars no ɛwɔ hɔ a yɛntwerɛ ho Alliance of for Alliance of Drivers Ghana. Ebi a na obi efiri different drivers union na ɔmo misbehave, ɛna drivers no nyɛ ɔmo nyinaa nso na join union so ho. Obi wɔ hɔ a ɔno no ɔnwɔne union bi a ɔno ankasa na ɛyɛ n'ayi. Eti no ebi obi bɛtumi akɔyɛ biribi na ɔde aba bɛsae other drivers no ɔho. Ɛno ne adeɛ a ɛno nso ɛsi ɛhwɛ ne yɛka ɛhɛn baabi ɛyɛ sɛ baabi akorɔ sɛ baabi asa. Nti no ɛno nso so no yɛhwɛ ne mo nso wɔ agya mo media men a mo boa yi, mo nso mo yɛ a na mo nso so mo aka kyerɛ wɔn sɛ ɛno nti ne yɛ yɛsɛ ka obi anua ne union, obi ne union, at least nneɛma kora yera ana biribi si a yɛtumi identify wa no. All right. But obi firi Akra a ɔba bɛsi akɔ Bɔko anaasɛ ɛyi bi ɔ anaasɛ ɛyi ɔpirapira kwan mu na ɔkɔ ne ade, biribi si a wɔfo, biribi si a yɛ yɛ yɛbɛyɛ de yɛtumi ehu yɛde ba bɛ soɛ alliance anaasɛ yɛde ba kɔ ɛba kɔ soɛ concern foɔ anaasɛ GPRTU foɔ no. Nti wofa kaa wɔ station mu a ɛyɛ aboa, but ɛyɛ obi wɔ ha na ɔpɛ ntɛm, nti ɛsɛ okoko gyina ɛkwan ho na ɔsɔ biribi si a ne yɛde ɛba bɛ soɛ. Nti mi nua Yo, nti na deɛ Alliance foɔ sɛ yɛpaa yɛmforo, yɛpaa mɛ yɛmfo yɛmforo foforɔ nyɛ saa. Yo.